Kristo mwadofo ene wie nso yeda onyame ase se wabie kwan ama me no na ehia ewo afidie so se yebeche onyame asem yeho nshraw se ewie nso so obae asem no eti ene se anase asem no yato din se yehunu onyame se yehunu onyame akenkan sem no so yebe ye free Marcos empatin sia chichemu aduanan enson ekopem aduanan enkono Mark 6:47 to 49 Marcos empatin sia chichemu aduanan enson ekopem aduanan enkono ekenkan Awurade asem na eduru anwumre no na kodowo no wo epo no mfimfini na ono nko ara ewo efem na ohunu won se woribre oharimu na mframa rehia won na ebeye anopahima no miensa ne nonsia ntem no onam epono ani eba won chen na orepe esane won ho na wohunu no se onam epono ani no osusu se oye osaman na wotiatia mu amen. Kristo modofo onyankopon mu nimdie edoso emredodo a se ye Kristofo ye kenkan trosem na yesua trosem na ye nyini nyame mu no emredodo a ye nimdie a efa ono nyankopon ho no so ekonkan onyame akwan ne onyame su edoso enemu baako na ye ba behwe putokasa ne atu din say God provokes or God offends the mind to reveal the heart. Chikase munu na chese etore bi a onyankopon eye bibi sene be ya yakoma ne ewo ya yakoma mu nyina no ebedadi ene se trosem no me yete ase se sa suban ya onyankopon ebeda na di no ehye me yenso so yeda suban bi adi na yen suban no se suban pa edi nhira bre yen se yen suban pa so a edi ohaw ena ebre yen hwe trosem nsem yensa a efon na yemekan so edi nkan ya kenkan sem no a yekenkan ye no Mark nsempati nsia chichemu aduanan enson kopem aduanan enkono no trosem ne se Yesu Kristo no asase so no ohun se na suafo no ewo pono so na emframa no ekotia wo nti na wo mo bre na wo mu hunamane eno nti ono ekọ won chen na onante poso de kọ won chen na trosem no se abra oduru ho no na oye se ne otwam ade no nso so ono hu se won ho kire won ti okọ so okọboa won na so oduru ho no wa moa won na momo ye se otwam
enti sai twa oyɛ so wotwam na no hyɛ suafo no ma suafo no teatea mu ansa na mmoa no yɛ de bɛn eba so wo hwɛ a ase eputo kasa is an offense ase ntiasie bi nim ase ne otu yesu ntudua wo ba beboa ya na ase wa meboa ya but suban a Yesu Onyankopɔn eda na die one yen ayonko fai a yene no wo no emu etosumye no look at sampa eti aduonu enan chichemu dumiensa kopem aduasa enum enuanum Kristo asuafo mienu ena wo free Jerusalem ena wo kɔ Emmaus ena wo mo atise yesi Yesu asori but na enya dia omu hu so mu njini o so mu nyini o enti omu di ho abobo wo kwan so no na trosem ne se Yesu twipini won oni omu benanti ebo mu nanso so wo mu onyame honhom konkron si won kwan so mu behunu se Yesu enti Yesu so busa so nema be na mu di ho nkita ho yi era je se onam sa asembisa no so sha se o kyerɛkyerɛ mu akyerɛ won se na agenkwa no na etwa se oba asase so no wotano no wokun no san sorry nti obi kyerɛsɛm no mu kyerɛ mo na wo mu akoma ani agye na prekope no mu duru baabi a wo mu kɔ na no mo hwehwɛ so mu benya bebree mo benya nka Kristo bɛkɔ so aka wɔn ho na one wɔn akofie wɔn Kristo ni wɔn bɛkɔ fie na wakɔ so akyerɛkyerɛ ensɛm akyerɛ wɔn na nka omanya ni company no for a while nanso so kyerɛ yekinkan Bible no se Yesu Kristo omuduru ho no a omopɛsɛ omne ne kofie no Kristo yɛsɛ ɔkɔ nanim ɔkokro na ɛtoa so no enti ɔyɛsɛ ɔtɔ akɔso na wakɔ na ɛne sɛ ọba sɛ ọbɛkyerɛkyerɛ nneɛma mu akyerɛ wɔn no aboa wɔn yɛ n'asuafo n'akyidifo Kristo n'akyidifo anso so wɔamfane ho ama wɔn kwara kwa na mmom wɔyɛ sɛ ne ɔkɔ so kyerɛsɛ no sɛ they urged him strongly wɔn ɛhyɛ no ketee sɛ ɔne wɔn nkofie ansana ɔne wɔn nkofie I can cast some to some yensa ọba bi a ode ne baba ọba Kristo ho besre say Kristo nsa ne baba yare ene ye Matthew sempa tidunum chichemu aduonu ba kokopemedua aduonu enwotwe Bible say Yesu Kristo din kan wanfi no etosomienu no ka kire ne say Yesuma me ma Israel for ene ne tosumi ensa o ka kire ma me ne se yemfa ema no abodo ema nkraman enti se ne ba no ye age se Yesu pese o kire se ma me ne ba no ye kraman asa ma me ne ba ye kraman ase kraman ho o ma me nso so ye kraman enti ke se ma me no ne ba nyina o me ye kraman na yeye sintidia kese ene ebufuhye kese na yeye ade a onyame eye sene ebe ya yen susu yebeda yen suban di yen ka jozo ye kraman ya suban be na beda na die ne obeda na die no no ne ya ewo wo mu ntenuanom sa asemi ne ka ho asem se Onyankopɔn eye onyame a otimi da suban bi adi a ase ɔgyegye yen ase ɔto yen suntudua na ɔyɔ saa sene ebe ya yeso so ne a ewo yemu ne beda na die na yen ye hunu ye nipa ban a ye ono de onim ye nipa ban a ye ɔhun sɛ Naaman ye ka kyerɛ no sɛ Elisha ka kyerɛ ne sɛ
onkoto Jordan mu na ne bufu ye enti yen nim se onyame adifo de onyame hon konkon na ye adwuma ti saasem na Elisha ka kire Naaman no na onyame tare akire na saade na onyame ye onam Elisha so ye no ema su a Naaman eda na di no anase esu a Naaman da na di no kire nipa ban a Naaman otie anase oyo enti anuanom onyankopon enam esu bi so eso ya adwene hwe sene be ya yen suban yankoma ene yen suban nyina bedadi ne amiensa ena ye hye ne nso ne di kan ne se saade no ya de a onyame so ya adwene hwe sene be ya yankoma ebedadi Onyankopon nam Yesu Kristo so eyo saade bebre na Farisifo no de womu antimi kura kire se womu Farisifo no eni suban pa if se eva ne se osa obi yare homeda na obu ofu na afei womu akoye nhihye sene ebe ya obeyi na firi ho ohunti saade na Yesu ye no ada Farisifo no ani akyerɛkyerɛfo no ada omusu ani omuban adi ye tosumienu ne se o Kristo ni bia Kristo chidi ni bia Kristo suani bia ehia ahobrase if the Bible say onyankopon si ahantanfo okwan na odum ahobrasefo na hye nso Bible na me atiase se onyankopon eso nipa ahwe ewo kwan a ahobrase nko a na betimi de yenkunim abreye no ade a onyame so nipa hwe ewo kwan bi so a ahobrase nko na betimi ama yedi nkunim na de yen breakthrough abreye se no ya ade a onyankopon ye de a ene yenim amane a ye wo mu anase bibi a yen ye fam so hwe bi a ye fam a efiri nyankopon a ahobrase nko na betimi adi so nkunim mamema mfato ho woni ya di kan se oba no a oba Yesu nchen se Yesu nsa ne ba yare no se Yesu Kristo frɛ no ne ba no se omo ye nkramaya na odi omo fa sa esu no mu a oma ho kwan ema oda sa suban na di kire maame no a ede na ma Yesu su se yen die ne Yesu di ye maame no onfa bi nya yen se yade a Yesu ye ayade a onyankopon ye ayade a Yesu di ye maame no ayade a Yesu di ye nkrofo wo twrosem no mu a ene na ne Kristofo nso so no Yesu onyankopon ma ho kwa ama situations bi aba ya bra bomu a ahobrase nko a ene bitimi adi saa amane no so ne santi no ese so Kristo ni bia otimi enya ahobrase akoma ahobrase honhom sene be ya bia situation bia ye fam no amane bia ye fam no yetimi nam saa ahobrase no so enya enkunim na de yen breakthroughs abraye ye tosom yensa ne se saa esui a ye ka ho asem yi se ase onyame ogigi yen ase otu yesuntudua ase also yen ahwe saa esui a onyame ya oda na di ekire ne mano se yehunu anu yi a se ne yesi
bebuya yebesi yeyi ano yebesi ediso nkunim si hunu eyo a Onyankopon enya so akatua. There is a reward for us for overcoming offense. Se onyame ede yenfa saa ne kwan a yeka ho asem yi a esesa yen suban ede yen gina tibia foforo ayenum nyina ye enhyira ene akatua Onyankopon ede mayen na saa enkunumi eba a yenam ahobrase ene to a yede ye ho to Onyankopon so, trusting in the Lord na ye koso esu efre no ene na de saa enhyira ene saa enkunim eba yen so. Kristo modofo Onyame eda suban bi adi ema ewo ne maso ya na oso yen adwene hwe se na be ya ne ya ewo yemu ebeda adi ade a Onyame ye na mahobrase so ene diso enkunim na se ye diso enkunim so a yensa ka abotre anase enhyira efiri Onyankopon ho. Onyame enhyira wo ewo Yesu dinemu. Amen. Yebon pai. Erade yeda wase. Ye hyewo ni monyam. Ye yiwa ye ma so ye kron etrontrom se wonko a oni Nyankopon. Yeda wase se odi yen aba wona ase na oni a kyewa asem. Yebon pai se boaye na madom so boaye. Yentimi nyankrofo a utu a ne yetiem yedi wachi yeti wase yehunu wakwan yebre ye ho ase ehye wadom nase rade fa onsa kan ye ne hyrehira ye na ma ye ne gie nwi peye yeda wase ewo Yesu dinemu. Amen. Hi, Pastor Kofi here. Thank you for watching today's video. Don't forget to like and subscribe and click the notification bell. Thank you. God bless you.